kakran na watwi so ye de ekọ na enei eyosana bosomede da etoso edu enai wofia pimienu ene adunu enum Ghana de se mamu nyina aju liberty adokomienu na chiripo enson kasa fidie so ena waso egusu ya wutie ebra wi duru sen sama wodo ya asamufu ada roma na wagebre asoro so ede ama meseme kenkan fama wo se kasebo ewo ende daimu no yesin konwa ne yekenkan ne kama pa ede ema wo se ne pani aka to wono pani si akwanso se mo denti ena otuntaso tunsuo mu a eyinka ne santi se ende no oba kase mu a ensema wodo atotwo wodo ani ntini ene yesin konwa yede bana fe yede asomwo ensem bia yede eba binisa futuo akọ amadihye nyina sɛ yɛnhwɛ sɛ yamambra ne amane ya to aguo no yɛbɛsa yakɔ na afei yakɔfa aba ɛho nsɛm ɛwɔ kasebo yi mu a yɛde ɛba saa bɛbɛpɛ ɛna wɔ kasebo yi mu no nso no ɛyɛ adeɛ sɛ amanebɔ ya efiri bibia ne anwia so bɛkwae mansini no mu ɛba ɛne sɛ asanwen su chips compound no mpanifo gu so a wɔnom ɛhwɛ sɛ ɔbɛpɛgyam amana babe health center health director ya wɔ hɔ ɛna abɔsa amane yi ɛde saa nsɛm yi enso atudwa futuo ekwa ma adehye nyina se yenhwe se nei ekoba ne se ekwanpa ya yebefa so na yedi dwumadi awodo na enkofa onyene emfa mraye no enwa futuo ewo kasebo yi mu a yaka ne nyina bom abode bede ede esomo na yeka wo se kasebo kro ye mu no se uko Facebook a edem my liberty fm no obomode like share wadwenkyere no fa gu o mebrepam yebegebre na yakenkan nyina ede ama on ye ka wo se wo kase boya ye de ebe no ensem ya eba ne atwotwo ngru ede ba nyina okenkan ni ya wo temenka e wo kase boyi mu no eyeme osomafo kwame owusu dikasie KOT ade se ye ntwa ho mra simakuma bie Liberty FM awe ade se ma ye nche kase boyo no ase emfa ema o yesa kase na se ede amaudia yensa se emfamfiri amamre mu esanse pani se amamra ne amane wo ye ntoto na se pani aka to se se ne wote wiase na refuru kran nyine abentia ya na eboa ema oyira wo adwabo ase de senti ye kasa ye kwa ye bayi ye dua ne diem ye ntade hyem yakwa ne abadie mu no ye dumi nya bibia wa bra ye to amamra ne amane ato atwene enam so ama ye kasa yi ohene ya odgina mu de ma de hia owo denche mu asue ya ondukro ya eye abesenhene wo sahwie so nananom atena kondwato ya TV mantam yi mu eye nana kwasi jaben ya otoso mienu akura na akasa ede atudwa achim sendei ye kasa no enwo akwakonya se wohwe ka ne tete na tumi ya na ekura nananom ahemfo ama wo didi dwuma na eboa ma ye mpatamu ede ye man no nkyekire etumi gina de nan so ndey ye kasa no ka me akoye se amanyosem ene abanya wodo ya wonom eba no wonom agitumi yankasa ya egura nananom afiri wonsem ama ne ye kasa nananom tumi yankasa na ye didi dwuma no sa tumi no eni ho biu ayade se nana kirem se ha adwene ye papa na eno na aka hu bi ama ne suban bone ne ne ye bone ate atese ewo ye man mu ene wu be sia babunu bi o nhye da hu se ne opese obone bra no fa ene mabunu dodo no abra boya wonom nam ewiase na wonom obono enya ade papa abaywa kete be se finhia du mi esa finhia du nan obesia no ne afurupe banchi de dem pen banchi de dem abofrai wanyem kane no a na nka bragro ne chiribra wo one hwan ene mabunu binum abanu bone nom atiatese wo mu ni nyina ne se nananom ahemfo ya na nka tumi no kura wo mo se ewo se nka mo twe adehye aso no o dabi ene aban na gini nyina afa na waje afa no se obi eyemfo so bi mpo na bi hu na oto ne nsa afre ama wonom abɔ ho kombo atusa ne yebon o ma esanse ohun ne se na de afre okura na wankɔ a enye hwe enti wakasa kirim se ebeya tumi a nanka ekura nananom ahemfo no aban no hwɛ na onsan fa wo ma de ema wonom se de ebeya ebeboa ama wo dwumadi a wodi no ebewie peye na mma yintie ene ye japade ananan di jaye enka no nti on yese ye wo baabi wo ho a ye nko ho nananom agya na ye wo species bemmoa nnua huduo bi a eye niema maye nti nananom se ye nko ho nkobudua ho enso enne nimdie ntra so nti ye se ye niema on se enka no na ehu so beti se wo hene efrew ye smase ye mefrew mra okwa na ehu so enne aban se ono de ne ho
enti amamre no ye gya to nti ne ohene fro bi a nipa na oba ezi ayi ye man na ahye no muradi nipa no oye bodi bono fro na o ma enti mi ahemfo no sesi ayen mi hu se ye stews no ya ya hinie no ya steak every na maburu na ye ba no odi nsemu na ohene tia na ontieji se aban amenka se minjiro se ye ya kanfu ye si ye mubudan na se medua ade a e wa asase so aye ntutu nanso ne obi be ya sa ade no okoka se de na nanim anim se ye ntwadwan na ko ode kokoto de a court enkawe jeze o metua de wa sa ne naka enso enkane no eye musuo nipa na hwe sa musuo nim se ye musuo nti ommehu enso na de ne obi si dan na obi akofa nkrofo bi ye from Langat no bebu dan no ye nka ho hwe ai ene amamra ya afri wonti ama obi ya de a wope abofra kiti abaywa kane no senyunu dwoa no nsia akwa no nsomu akwa no anananom atena asene anansesema wodo na omaka efiru abaywa osori pe ukoda ene ede de yehunu suma wodo mu faye ene ne keka ho ene prewanyinsa ya do so gina aka ho etia kwa ne ensan kofa ya mamre de mbrade a nana udika nana kwasi jaben wabra woni ebo nkomo wabra na mamre ne amade kwan so no adesuafo ya wono wo atoya tv mantam nyina aka ho abom na fe wonom da mamre adi ewo yoso college of education eho ena nana ene yen ebo nkomo ena wo chemu se nokra pa ene se senei no wode adesede eba na wode tumpadifo agodo ikabi wumra se bedwafo afi aban mu empanifo agodo aban ya akasa oteso se enwa kwanya se empanifo se sankofa woi genchi endingaba ya anka aban no kɔ na chibio na amamra ne amane ya ye kese enei ya to ape ya tia to titiro ni tumi ye kura na nanom a aban no afa kwa bi so ene amanyofo eje free won sem no yensan kofa mra constitution no na say ye Ghana mra kunina ese mra bia enti aban no first na wo na ka chieftaincy act no so ohene frɛ no ama yetimi bechew enti wo anka na ye wo police fo wa him na ohene frɛ abranti a opa no ebi say enye criminal ontimi nye ne mesere se saa ye tete niema na ma ahemfo no die animonyam bi ani ehu bi eba mu ohene mamenche okro bia ni ho a ohene nimu ni ba bia wo on say politicians na amanyokofo no eyemfie ne de mom omo of office mfie nan ne so a obesre nipa ma yato aba ma ndi se meme ye bone na me ye amanyoko bi achitani a pese obetia me na mfie nan ne so a oba hwan na beto aba na nanso me ohene de timoda jimawu na me makobo bra bi a oman ne so mpame na abusua so mpame ana makoya ade atia ura ndi se tumi ni bi ba ahemfo no ho a jimi di se ahemfo no wotumi a otimi de tia wo manfo a enu be ye fiso ohene no ohia vote a emre ne so wo so kosere vote won sanfa sa tumi ni mra na ebeboa ama ya tia ye ma aha na ze utimu sa no ayede pa na ni kura mu na kwasi jaben ya wotoso mienu e woni nkasa ye mu no ade adesade pa atudwa che mu se enei mabunu na aba no asode bebre ya aba sende wo hwe efie ya ekura wonom de wo hwe obi adivisia adonum yenum adonum yesa adonum nan adonunum adonun sia kwa adonun son wo twene ne kika wo fa de se ye kana semanye ye ono a ne babunu ono a ne woga nanso kane no na uko suku mu a he ye fra bibi kwa benatweata abai oboa wa obesan akwatwe ba okotwe ba besan so e de twewachia ma wanwu se wiase na ye kesen no eho mienu nanso e de ye se bibi di human right enti sa abofra no eye bone kurampo no a enya de se obi atumi ka enti wode adesede pa e to aban no anim se san kofa mpani se yenchi enti yensan ko yachi na emabo embatwa ya kane na ewo suku mu no yensan ko famra na aboa yi suban fun suban tantan ya na nse eya gintre ha ewo mabunu mu no metiti bibi say educational reforms ne besesan amama na sanyaba brother say punishment ana asotwe wo school mu a ankanya ne ne yehuni ne say school ni akura ti mini ni teacher gina ebobo eti mini a yebesere yen abibifo no ana yen ye de tete ye ne ye esuro menko ha okọ ha we beyo broni e de exploitment adventure na tete ne ba say ye kutami broni ba obeso hu de wo phone mi bibi di ba so ye sisa de we menfa ofa obu enkane no na ye obibi e friend chiribra ene ye say human right and then enti akura no
ekonyem kura mamre bi wo ho a yekoyasi we die eya abosomnsem enso kiribra na ebua ma yema ni nyini woduru ba bi a ewo so wo se meye bibi wo educational psychology human development se akura na nduru ba bi fie bi no owo a se akura na wa wo no nyansa akura no so abaya na wo nyem sa bere na yan sana obi benya obi be gro ne bra na waduru ni fie bi a ni sisi no koloni fra no pelvis no ebeye die betimi aso akura na wo nyem ni mu mo piafo nana ya wote ne nkan ana ohiri ya wote ne nkan wo no ana ndey wo ba sahwi yo so nana na matena kundwa ko girem ewo denche mu ahie dench ono ene wo hene ya wo ho no kuro ya aye abesenyene ede ba sahwi yo so nana nam atena kundwa nana kwasi jabe ya wotoso mienu ana woni yen abonkomo na ensem a efiri mu eba no yede aba na fi yede abeso mu kai se ha ye liberty adokrum mienu da tiripo enson kasa vidie so ana waso egusu ya wutie kase boya egu asoma wutie no eyade se enam abefo ntentan fidie no so ya etwagu yire saa na se etwagu saa na ye kai ubiun se eyade se wodi weni ekiremu e Facebook no a my liberty fm okwa abomodin se obe like na wahye wadwen kire ye fa kase boy hu fa guo mebre pam ye bagebre na ya kenkan ni nyina enso edi amount yento akase bone so ye to akase no so na ye ko ginem ewo bibia ni anwa so be kwai mansini a ewo atoye atv mantam yimu na asanwen so eye brono ba ko ya eno ewo mansini mu na no ana ne ababeto dwa ene sempadi fogusu ya wonom eye nhyehyeye esan se empani aka to se amamene wanse na efiri yade ewiase se betumi akwa atimi aba yehia pomde mapa ye betumi di akọ na eno so ko hia de a na ehia ayaresabia so betumi aboa enam so ama opani ya wono ededa mansini apomden eho ayowu a ye friend se ohene ba opon daako na ono ana wakasa asa adehye ya wono mo pombo nyina ebo se ye kasa empani foguso ya wono eye hye nyina ade enema gu akwan mu de hwe ni mo se chips compound meche ayaresabia nkuman ya wonom edidi dwuma ho no wonom ahwe apegya de dibre ade aba health center na ekoba no sa ebeboa ama apomden ya wonom hwe ani mu se begina ne nan so opombo no atibi agya ne nan so ana wo kirem no wo kirem se ndey wokọ asanwen so wa ye kan wasem ya kamia koye se adehye ya wonom wo no won epegya yie pa na so ohwe ayaresabia ya wonom wo no emwa ema ponde mapa efa ne ntempa mfira na mpania kan to se ge pa ye benwu nti ani echeche boa enti enwa kwanya se mpanifo ye anamontuo awodo ye beboa ama adehye no apomden atimagina ne nan so na eno ne kan hu bi ama wonom etu sa anamontuo ya ene wone ensemkyerefo ye bonkomo a wakire nsemu sei ede akire yen ama wonsu wunya biati yentie ni okan chip company a omu besi a chame kra me be wo ye no de o me ba na esi ho ketwa kra tse babi okro na du no ye ba ha kra na ye hwe chip company babi awo ka obi a ye de ne to ha no bi ya nso a ye de ne to na me ne menu ya fa adwen se ye so kroma ya na efri enti ye so nyame aboa na se watu ye sem kakra na ye tumi ye nsako ya no ana se bibi kakra ye nso ye hwe na ye nya bibi emu akuri no se be yan dem so ensio problem ne kan ye problem de she da anye bi abeti chip compound no so say o say kan ye health center enti yan so no ye de to on say ye ward na wo ho na isa ye si ward man member na ebe contain room be contain bed 10 the man say ma 10 member 10 na ye si office and a store room na toilet and bathroom inside you are Liberty FM chamber hall man say self contain area account and a lab center. Eti eno ho ensem ebi eneno ebeboa so ama pomde mapa afa ne tampa afira na oro pon da ko asan etwa ne nsem so ede to dwa chim sende ayarsabia ho no ayade se wono behia ne aye friend say physician assistant ya ebeboa aba apomden adwa gira na saa no so wono betumi aya na enwa ko nya se opegya ayarsabia num ni nyina so do makoma so a wonam so etu anamo ya etise na mama yentie ni okai BECHEM me man ho up to end of this month
say you be go to all the formalities na you make sure say P na enyan be report to han ti attraction will be say binya accommodation man no be jatu so oba betra han eno ne ade a here sisi a ti accommodation man mean say be problem ye mpese be binya situation say tem be so to ofro ka to be ansa na oba han binya accommodation be man na dima etimi akoyi nti aha enti opani ya wote ne nkan ono ne opani ya wode wani akire mu na okogina mu ewobie ni anwa so be kwai mansi no mu a ono ene pani ya ohwe apomden wonsa so municipal health director aye owura ya ye friend say ohene ba daako na wote ne nka se ode nsemi atu edwayi na ne nka say na chi enam so ema assembly member ya wogina mu de ma asanwen so electoral area ayo owura Frank Aka Nelson ono so eje bre na o kire mu na o kire bu a odi etudwa akire mu se ene wonom ebaba wo modern pa na modern boy ya wo bebo ni se obeboa ama sa physician assistant ya wonom hwe ani mu se obeba no o ba bi obetena na fe odi adi dwuma aboa ma de hye ya wo pom wo no wapom apom din ensem agina ne nan so no de wonom be na mama yenti eno so e mene menu aba ko kasa GRT company wo kan say ni fie o sisi afọ ni dam oba Liberty FM official assistant obi ba bi atena but you dan ho a ye renovation nti no so enche ni say renovation no be complete ama o move aba nti e assure director ne say mo mo den say o mo di pa na ba bi a hotna de enye asempra enye issue nti me ba bi ama na tena mo panisi won so enu ani nipa je pa ye be hu eka hu bi ma ye kekere boa nti we ya aban no assembly member anamontuo papa ana watuwe enye onabo ye ye no bia we ya anamontuo papa aye assembly member ya ogina mu edema adehia wo asanwen so electoral area aye owura Frank Aka Nelson ana wote ne nka se waje brenda ode nsem atudwa na ne nka sa na chi enam so ema mansiri krach ya ogina mu edema adehia wo bibia ni anwea so bekwai aye onmonyafo Sebastian Oben yerai enso ekasaye na ne nkasa ye na wodi tu gwa chirim se mansini assembly me kire bibia ni anwa so be kwai mansini assembly no ade se wonom aye krado se obehwe aboa ama apomde mapa adima fa ne ntampa afria na eno ne ba ne sa ebetumi aboa ama mansini no atumi akwa ani mu esanse wiase se obetumi atumpo obetumi akwa ani mu a apomden enso yade a eho hia yie pa nse yebusu a ye ba ye dika take notice of ya sabi ahodo a ye hono he obi estate a yebusu a ye hyehyɛ na de ho atochima de asiesi na me na de den se afi we aya afoforo bi a niema ewo mu no ede Liberty FM se ko ho ye common fund e ba ya afi we be see two brand new chips compound eye more than one accommodations na wo ama communities ni nti eno ne niema bi a e de agu akwan mu a ye afi ebesi two brand new wahu kama pa ebeboa apomde won self so begina ne nan so opani ya wote ne ni ayowura anaso ne monyamfo Sebastian Oben ya ono ne aban krati pani ya ogina mu edema adehye ya owo bibia ni anwea so bekwai mansi no mu ana wode sansem nyina atudwa ama won so wanya bi ati ama niema nyina ekoso Liberty adokrum yenu da chiripo enso kasa fidie so ana wasugusu ya uti yento akase no so encha ye bia ana NPP osono kokroko amanyokuo no kukurudu ose esi nokre ene wonom ko nhyiamudie na nhyiamudie ya wonom ko enam so ma ebeto dwa kire mu sei nokre so twedi aponyankopon ya adom ne yetiase yengu ya opepombo some no ya yebesi bomfiem pim yenu ne aduro no ensia eyade se wonom bekọ na fe wakoto aba ayi obi a oba na fe waba betu franka ede ama won wo fiem pim yenu ene adunu enum we ya adunu nwatwemum abato edi animu a eba na nkunimdie abade ama wonom enam so ama nka wohwe NPP amanyogo no ankasa nhyehyɛ mu a ya na wonom to aba wodi kan to ne potoka se friends electoral areas no eyi mu mpanimfo eba constituencies eba beyi emu mpanimfo ekọ regional eba bepie national na we no nia akoba no se wonom ehye ede afri nia ya friend se wonom eyi opani ya obenyim franka de ama wonom no ede nkasa ye bebre aba ama opani ba kwa akasa
na anka ne mra hye bedwani ya na oginam ede ma bibia ni anwa so be kwai mansi ni mu ya na oginamu awo ani pipi osono kokroko amanyokuo no emu ayo reference se unmonyamfo Kingsley Abuaji Jedu yera ya akasa na okiremu se sa anamonto ya empanifo atu se wonom edi kan ayi frankatuni ede ama amanyokuo no ansana wonom abafam abeto ye won toto ye ne de se okase woni wonom ya adwen pa dabi enya de ebeboa kra na wabra woni ensantwerefo ebo nkombo ana odi etudwachem se saa nhihye ye ampanimfo aye no de ebepem ne oda osodaye na wodwene wo wu ne se enye ne kwan so no na ono woni wonom enya adwen ene ochena na wode nsemu ana woka chem se owe national council na wonom agina tuo ya wonom atu ya ayade se ebe san so ama amanyukuo no aye se ehihim bibisa ekoba san so ebe ha adwene na omanhweso awro pi ede atu dwa kire mu hawa osusu se saa na moto ya mpanifo etu no ede bebre amanyukuo no na moma yenhwe na afi yentie ensem awodo a onmunyamfo edi tu dwa. Yes, no, no, say your papa, you new original. Personally, no, I don't agree with them. But the decision has been made and it is binding on me as a member of the party. We are moving with it. And now, National Council, bet me as ako kase, sebi for a grass or can for me. Yan ya kaye, and so your percent, yes, I know. Instead of January, I say about 2 presidential primaries, no. Yeah, but start here for polling station. Argument back on Mukaya and Moody justify, say, and until near top down, on say, polling station for now. Ewo sisiano omo term of enso ye beso match as saying respectfully I disagree with them. Yet Western North region yet regions sincere into about 60% of our regional executives regions no was say ya papa to see ye new regional executives me be a regional minister April I think 1st or 2nd April 2019 it took about June or July ho baby any a new election new regional executives for the new regions, Western North, the 6 new regions, from the middle of 2019, 2020, 2021, 2022, say no more time on so and so you go to have a young say, Mudia Munchai, na Munimo 4 years and Sana, Yatomuswaba, Yadomina for 2 fry, Emma yet to abayi Fufro. See it to me, Emma regional executives, Yakotom Swaba or Brown Mumren so ya. And I didn't see Nayantimin got to police station for Swaba or Brown Mumren so ya. Even if it means when BSO say January ye presidential candidate. This can easily be done. Intimate Amentia said the entire young ko ye new and police station for me ni says ye catch almost say Monchain BBC near ye become moment no subese 2-3 months near ye new executives. After all me or normal pa on bet me assign a contest. But ye intimate can hoshi say the Macano penning for Akasa or more 2 minutes or Monsano or more take a decision. Will be in a council whom am I? Whom am I? Eno ho asabana no mpanyifo akohia asembra wie na yakobade saa so ahuma mai ya yewrai akasa de ensem awodo ya etesa atudwa na yewra Kingsley Abuaji Jedu amfa nensem no ansi ho ode tudwa etiremu se eyade se NPP osoro kokroko amanyuku no wonom ewa mpanifo awodo pi ya eno no wonom ebegina Africa ne de ikura omo pere frankatu no na mpanifo makobako be se dunia chire ana epre ya ebinu kra de enya hwe yewura akoma dan tomarus onu se wanya hwe 0 ana onyaye na we no nipa dodo na beba aba bepre no no de ene ya woda so ewo ho se NPP amanyuku no ayade se wode na chita pa eta yewura onyafo akoreko Kennedy akompreko Japan na chi se ono ana se amanyuku no eyi no se omra ebe boa pa ama kunudie mapa atibi aba ede ama wono mo a jewra kire nsemushei MPP wonipa wonim ye kukudam but amongst oma pese 2 franc ane de me gidi se Canada Japan stands tall about 60% of the current general election voters omo ye youth ade a ehia won pa ye dwuma ye no obi wo kwanya obefa so abie nwuma ade ne yesa ne ho akofo obi hofro wo pa ye mfa nipa mienu de yesa marketing de ye marketing no ye mfa omumra ba bie ni dwum we mfa hana we mfa ne hwe de nipa bedi nachi in any case say ya market obi a fi se ono ne de ne kwa eni anka ye ko yi ntama ye
yɛntwɛn ne yɛntwɛn akabe nansa ne akoyi no because in the market na you be anim no Musa Dankwa yɛbɛto aba 2024 na majority of omo yɛ research nyinaa say MPP bɛwone Musa Dankwa say MPP ntimi wone ɛba mu that time kro kan say see the ken ne ba ya aka wone ye yɛto aba wie ye wabɛka say ɔno ɔyɛ chimney boy kramoni but we will not win just because we voted a Muslim candidate say yɛkɔto aba wie na wo trans who say between the two elections no enipa 2.1 million na ɔmo toma ɔmo ankɔto aba enye sɛ ɔmo kɔto ma opposition no ɔmo ankɔto aba na one trans anya analysis now Liberty FM lose 2.1 million votes plus the Jomama DBT no gabo ma ɛkɔ 4 million yensa amfa ne mra because of a particular place and then ye go back to sa ayi adubo ahe call 1 ko 4 call 2 akufo ado call 3 integration call 4 na me bisa mo ya call 1 to call 3 aka ho which means the next 12 years 16 years ye ne na me 2040 o baby enti mesra mo to me ne ye pe ene oye wadwuma yi a obi obeba bia no wo so interest will be served. It doesn't matter say wo benkuma na wo nifa fa wo jim na get connected enti mo mianya sa analysis no say candidate ba ko de ne merit sa ne say ya market no it doesn't make sense, it doesn't hold water enti mesre mo kan ebrenie mo ma yemfa franka ni hye ne nsa no nkogi tumi ne maye aha eti owura ya ete ne nkai onmonyafo kisle aboagye jedu anka ne mbra hye bedwani ya na ogina mu de ma ade hye a wanom ewo bibia ni anwa so bekwai mansi ni mu ana wakasa edesem atudwai na ene owura ya friend say Samuel Diodu Ampofo eye opedi ba ko e ba ne say ahwode ne ya wakwadare e ohun nim de pa potokasa mbiye se oye energy commissioner ya owo hu nim de so ko pa wode futuo ede ama adehye nyina se nei se wasi ufie awie na opese wode anyina mkamnia ekọ woyare na hodo ya opese oye ni nyina no bomode se wode adehye anaso obi a wasada ekura bodi nkrata na panyin di tumi krata ama ne se anyina mkania mu no o nimdia so nko ya obetumi aboa ama emfa oyede ne ha obiara emra adehye saaforo bi ene se wohwehwe se ne be ye beboa ama ejahye ya mpempi etaba ena nkwan ebinom efa so de anyinam kane adi dwuma no ase atimi atu yentie ne nsem no Yashisia to mahakura no afisi anya hweyente ye kura betmate be ba kwana mi no ani nyina bere hyenkane a eye yenuanum binum a 70 ne benni a beto a be ye badwuma basabasa obi wo ho a waya enye na koka tefiwa o wo de we kura mamanwu bi ho ne beka ho aye na aye onye ne ye sankrofo ne nyina no yabai ye de ye na besi foma ye betu be ase ama na firi ho na fie huramfo no so ye beka kire be so obi a oni tumi krata so waya da no ye serew mra no ema ye ho kwan se ye bane bi nso de wodana ma obi so ontwa dana no kura no fa pipe nhye ho na oni tumi krata mra no ma ye kwan se se tinchi nipa no ye de ne kokot na mra no oni ne di ye besere amanfo se ya ba se ye ba be sondoma ama songana ma aso ye adwuma ye ntimo mfa adwuma enkom obi a se bi oni tumi krata osore ya no ye adwuma ono fati kobo bia no okon mo de adwuma ma no onam se ne ono ba tete na ba ma ne tumi krata no ebi abo bi ore bebra no oni bo no ano odene na ne owo nche no ore keto bebra no na ode ama no bo se nanu na nsa na bibia si mo se electrician fo sa de ne enhwe e ma ne nkoso bi aha ye hwe e ma ne enkoso ebio e ba sa ha adwiri ye papa opani ya ote de ni ayo opani ya onimdia soronko eba na nyinam kanea ene ahode ne ehonsam so yewura Samuel Diodu Ampofo ena yene no ebo kobo ya waja bi eso atie kase na si ya de aseda e makase dem aboafo gina oboa ye makase no eba mu aseda kwa ma ADB wode me ko Facebook e ma ye de kase ni nyina eba ye me soro so ena opanyini ya friend say DJ Losky awie brem DJ ba ko pe ya waka e wo wiase no no me say se wantie enwuma obebo a hwan de na obeti one ye etena frisabri ya ko pe se no nwotwe ebebo entie no esanse ono ena ne mapapa ni nyina ewo ni mu ya ode eba